Asante fo wo Canada ya de bia wo se bo mabaso okay wo sa mamre ni amane de be bia ma nyina no ye de ni edi akire na ni nyina ne se wo Canada no mo square bia no mo rename no mo tire din foforo no mo de sankofa ene to so okay nti mo ato ne din sankofa square na Canada ho na mo bo dwa no kente di ehim wo honya asem ketwa ni sankofa square okay tiwe wo Canada mem no mo akwa Canada mem se ho ye sankofa square so kan no friend Dundas square now da omo de kai slave trade so mo ye omutimi so ano omo stop no so ho enti omo kai sa no ye se square ho we no so mo de to sankofa square na mo ne asantefo home ne di barishi ato adwen a we asantefo amamre hene na kwakudia asantefo amamre hene o Canada na kwakudia woni amamre hene o Toronto Canada enti wono kwale ko gye mu kyerɛkyerɛ abakɔsɛm a ta sankofa no chima omo ni gye ho papa enti omo ton Ghana amamre amanne ye batakari kente ye kete yasa ene wo hono no tie mo na kwakudia ne asantefo ye mo Toronto Canada ene se ye kan ikura ye hene ye ndofo na prempe ono so Canada ho bi ti we nyina o ma di akira amwab gas so Canada so e take ambassador Canada ti na o ma se omoton asante amamre ya bakose ye mpaninsem ene atetesem ti wo amana nsa bibi kos na efa amamre ho a o ma prama yin hunu na ye nka ho asem ti no na kwakudia ne do ma wo Toronto Canada asante fo ho nyina nyame hwa mo se asante amamre an we kenteni eni me di him Ghana franc council na wo ho asante franc council ne mu enti o ma ya de se omoton asante se ya ne pese ye o sa amamre no entra Ghana hanko a ebebudi chia bubra Canada barishia na ato akodu mia hodu nyino mokura kra ba Ghana ha abehwe ne nam so man na nyiska yemfansi nyame ya do abere pe beto aso. All right, Kwame Adeni Boateng, Professor Kokoto Edase say nesu so wojibre e wo